Adɔfoɔ mema obi biara akwaaba, na wei deɛ ɛyɛ adwenkyerɛ o, merebisa sɛ, ɔsɔfoɔ a ɔgyina ɛdɔm anim repreakyi no, ɔtumi bɔ adwaman anaa? Deɛ nti a ɛma meka saa nyinaa ne sɛ, ɛyɛ nsɔfoɔ bi a ɔno deɛ, ɛɛ, mmaa no ara na ɔredi wɔn atwerɛntwie, na ɔfa wei a na wafa wei, wei deɛ ɔsɔfoɔ Baltasar, ɔfa wei a na wafa wei, na wafa wei, na wafa wei, na ɛnneɛ ne yerenom nko ara fɔ wɔn a wɔahyɛ wɔn kawa deɛ, adɔfoɔ booboo, ɛna ne yere de n'asɛm aba TV so a ɛno nso wɔka ho asɛm. Ɛne ababaawa bi nso a ɔne aberanteɛ bi awo a aberanteɛ no yɛ dɛn ɛnhwɛ mmɔfra no. Ɛno nso kɔhwɛ ɔyaw ne esu a ababaawa ɔyɛ dɛn ɔredi. Nea ɛbaeɛ no nso ebi san atoa so a wɔbɛsan atie de aka ho. Mpakyɛw yɛfrɛ me Janet McCarthy. Saa, na wompɛ sɔfo maame no? Mepɛ. Fa ka ho ɛ, fa ka ho. Na Yɛfrɛ ka. me sɔfo maame Janet McCarthy. Ma no so ma me ɛ, awia yɛtie o. Mpakyɛw yoo, awia deɛ bɔkɔɔ na bɛyɛ the year 2001 na mehyiaa me hokafo a yɛfrɛ no sɔfo Richard Adjei Tetteh na na yɛwaree, ɔyɛɛ me ho adeɛ, ɔyɛ kyerɛ sɛ ɔtuaa biribiara, yɛyɛɛ biribiara kama. Na me ne no tenae ma yɛwoo nkwadaa four. Ɛno akyiri no bɛyɛ six years time no na ɔstartee m'asɛm kɔfaa ɔbaa bɛtenaa me so a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no yare, yɛrebɔ mpaeɛ ama ne ho atɔ no sɛ ɛyɛ ne mpena. Ɔdii me nkyɛn na wɔtwe. Meyɛ aduane mu a ɔne barima no nyinaa ne nkwadaa nyinaa yɛdi bom. Na ɛwɔ yɛgu so ara na meyɛɛ sɛ mente aseɛ nti ɔmma ɔbaa no nkɔ. Yɛmma ɔbaa no nkɔ na meyɛ mehaa no saa na memaa ɔbaa no kɔeɛ no, ɔse mesɛe ne ɛɛ ne plans nti no ɔnwale me biom na ɔde me kɔmaa m'abusuafoɔ. Yɛkaa ho asɛm kaa mu asɛm ara akyire ne yɛsan nyaa nteaseɛ san tenaeɛ. Afei no wasan akɔfa foforɔ biom de aba. Wasan akɔfa dɛn foforɔ? Wasan akɔfa mprane foforɔ de aba. Ɔsɔfoɔ? Ɔsɔfoɔ no. Reverend? Wakɔfa aba. Ɔyɛ Reverend? Ɔyɛ Reverend ɛɛ Prophet. Title no nyɛ Reverend Prophet. Prophet Pastor Adjei. Ei, Reverend Prophet Pastor, ɔno deɛ no doctor nka ho ɔho? Nka ho. Okay, toa so ɛ. Nti mekɔkaa ho asɛm no, Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnte aseɛ. Na yɛsan kɔɔ yɛn abusua mu kɔkaa asɛm no tenaa ase. Ɛnwie na yɛbaeɛ. Me papa se sɛdeɛ ne bo asi afu asi afa no, medi n'akyi ba ebia na wabɛyɛ me bɔne nti menya aboterɛ. Menyaa three days mebaeɛ na wama ɔbaa no akɔfa ne nneɛma abɛtena dan mu. Na kyerɛ sɛ baabi a meda no, ɔde ɔbaa no abɛda hɔ. Menni dabrɛ wɔ efie hɔ nti na ɛwɔ sɛ mekɔ m'akyi. Ɛno ano no, megyaa me nneɛma nyinaa wɔ hɔ. Na yɛ expect sɛ ɔde nneɛma no bɛba. Ɔno a wamfa amma. Afei akyire meyɛɛ sɛ merekɔ akɔhwɛ me mma. Mekɔeɛ a, panin no wakye no akɔma ne sista baa baako wɔ Nkran abɔnten so baabi. Wɔn ankyerɛ me deɛ. Maka 14 years nie, wɔmfa akwadaa no mma me. Nti mesrɛ sɛ megye me ba gye. Maame wo deɛ maame mmoa sɔfo maame twi no ɛho yɛ no de woyɛ dɛn ni. Mpatsɔ mi yɛ adan ni. Adan okay wo ne sɔfo prophet reverend ɛɛ sɔfo baako title baako pastor prophet reverend pastor Richard Adjei ɛware mfie sɛn. Mpatsɔ yɛ ware for 8 years. 8 years na ɛ baabi a na mo te no sɔfo maame na ɛhɔ ara na asɔre no wɔ mission house. Mission house. Nti ɛyɛ dɛn na ɔsɔfo tumi kɔfa ne mpena de ba fie? To wo bo ase na buebue mu. Me deɛ sɔfo, mennye sɔfo maame nni. Sɔfo nyɛ wo na meka, me ne prophet. Prophet, mennye sɔfo maame nni. Nti sɔfo maame ɛwɔ sɛ wotumi kyerɛ prove beyond reasonable doubt sɛ ɔsɔfo a ɔte asɔre fie, mission house wɔ hɔ, wankɔ away wɔ baabi, na mmom watumi de ne mpena abɛhyɛ fie wɔ berɛ a ne yere wɔ hɔ. Kwan bɛn so na ɛyɛ yie? Me mankasa no, na mente aseɛ nea enti a ɔreyɛ saa. But akyire no mebɛtee aseɛ kyerɛ sɛ, mehui sɛ na ɔyɛ nipa bi a ɔnni ahohyɛsoɔ. Yɛka ahohyɛsoɔ a, ɔnni bi. Nti me ara mehui sɛ baabi a ɔrekeka kɔ no deɛ, deɛ ɛbɛsi ara no no. Sɔfo maame, to bo hwɛ, mepɛ sɛ wobɔ me nkɔmmɔ. Ka asɛm no, ah, efie hɔ asɛm nyinaa na mepɛ tie. Me, m'aso no ayɛ yee sɛnea obiara deɛ pɛ tie. Asɔre no de sɛn? Mpakyɛw, Living Praise. Mante o. Living Praise. Ɛna wo na na woyɛ ɔsɔfo maame? Mpakyɛw, ae. Ɛna kwan bɛn so na sɔfo Mission House otumi de mpena Ɔka sɛn na ɛkyerɛ wo? Yɛbɔ mpaeɛ, yɛbɔ mpaeɛ. Na sɔfo deɛ obi aba na ɔbɔ mpaeɛ, ɛyɛ dɛn na wo se ɛyɛ sɔfo mpena? Ae, ɔno ara na ɔbɔɔ me amaneɛ. Ɔka ne Ɔse sɛn? ɔbaa no ɔyare nti yɛbɔ mpaeɛ ama ne ho tɔ no a, ɔbaa no nua barima se sɛ ɔbaa no ho tɔ no a, deɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ama ɔbaa no ho atɔ no, ɔabɛfa ɔbaa no ne barima no nyinaa de akɔ aburokyire nti ɛwɔ sɛ mepene so na ɔware ɔbaa no. Na mese mempene. Na ɔkɔmfoɔ na menim sɛ ɔyɛ saa. Nti mempene no, ɛnna ɛwɔ sɛ ɔgyaa me awareɛ. Maha, sɔfo sɛ ɔbɔ mpaeɛ, wokɔ pie so sɛ mm. Seesei deɛ ɛkɔ bɔne. Na wo mpena na saa mete fie na menoa aduane ma no die. Wo se yɛrebɔ mpaeɛ ama no ate apɔ. Dɛn na wohuiɛ a w'adwene yɛɛ wo keserenee sɛ, hmm, mpaeɛ wei deɛ aboro so? An, anadwo yi a na asɔfo kɔhyɛ dan mu hɔ ana? Dɛn na na ɛkɔ so wɔ fie hɔ? Ɛno deɛ na menhyɛ da nhu biribi saa deɛ, but ɔno abuee n'ano ka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa no ɔware no no na ɛma me yɛɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛpene so. Dɛn na na wɔyɛ wɔ fie a ɛkyerɛ sɛ ɔware no aka ho? Ɛno mesɔre a na mekɔ m'adwuma so. Na ada anwummerɛ nso woba fie a dɛn na ɛkɔ so? Me ba a, me deɛ mabrɛ nti ɛno ara ne sɛ Oh, mahwɛ nti m'adwuma ebi so koraa ayɛ. meka yi, sɔfo bɛtwe mpra no, wosɔre akɔ w'adwuma, anadwo woba a woabrɛ, ɛna wodwoodwoo ɔsɔfo ayɛ ase. Sɔfo nso ntumi, wo ara nso nim sɛ ahohyɛsoɔ nni hɔ. Wosɔre a wokɔ dwom, ahomakye nnɔnmiɛnsa wokɔ, woakɔ, woba nso a woabrɛ, wotɔɔ hɔ a woada, na wo woda a sɔfoɔ nkwan, ɛhe sɔfoɔ, ɛhe na sɔfoɔ bɛkɔ? Ɔno ɔno koraa deɛ ɔma chance. Ɔma chance Ɔmma ɔdeɛ, wo me kwan mente koraa chance sɛ ase o. ɔmma wo kwan sɛ kwan sɛ kɔda saa. Ɛwɔ sɛdeɛ ɛteɛ biara ɔbɛyɛ n'adwuma ansa na wada. Aha, mente aseɛ. Ɛna adwa de o, ɛkyerɛm kɔdi naawɔtwe da. Wo se ɔmma chance? Chance Ɔmma bɛn na chance ɔma? koraa, ɔmpene ma wo nna aberɛ ɔno ne nyɛɛ n'adwuma nwie. Nti na kyerɛ sɛ ɔno deɛ da biara Da biara. nsuo no muna. Da biara. Da biara. Da biara. Ɛɛ ɛnneɛ wabrɛ. Sɔfoɔ, da biara. Anaa yɛ a wonte brɛ? Mete brɛ Sɛ wakɔ paa. adwuma aba na wontumi nhome na ɛsɛ nsuo no asɛ muna pampampampampan da biara 7 days in a week na ɔsɔfo nko waiting kakra koraa ɛna adeɛ yɛ ndɛ sɛ yi saa asɔfoɔ bi sisi mu yɛ ɔmo dɛ mobɛbɔ mpaeɛ ama yɛ asɔre ma da biara pan da biara pan ah me sɔfo ma menye ni ɔsɔfo nyɛ saa da biara Da biara. ee na ɔmo mpaeɛ Gye sɛ ɔno gye sɛ ɔmpɛ. Gye sɛ ɔno aka sɛ ɛnɛ deɛ me ara mempɛ. Ok, nti berɛ sɛ sɔfo de ne mpena bɛtena fie aka ho a ɔsɛ ɔwaa no no, na ɛɛm awuraba no bɛyɛ asɔre ba a, huhuuhu ba asɔre no mu, dɛn na na asɔre ma no ka? Awuraba no bɛyɛ asɔre ba na huhuuhu no hyɛ aseɛ no, ɛmu hɔ na ɛma me sɔre gyinaeɛ kaa kyerɛɛ no sɛ adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛnyɛ, ɛfiri Dɛn sɛ na na ɛkɔ ɔyɛ. so wɔ asɔre hɔ? Huhuuhu bɛn, na dɛn na wotete? Asɔre ma no ahunu akyire sɛ adeɛ a ɔreyɛ no no. Adeɛ bɛn? Sɛ ɔpɛ sɛ ɔware ɔbaa foforɔ ka me ho. Na sɛ sɔfo deɛ, nka wo yere yɛ baako, ɛnsɛ sɛ ɔware mmienu. Nti ɔmo ntwe ma no nyɛ saa adeɛ no. Na ɔse ɔnte aseɛ. Nti ɛbaa no saa koraa ɔma ɔne mmaa kuo panyin no koe. Ɔmo nyaa akasakasa koraa. Sɔfo, sɔfo, sɔfo se ne sɔfo maame se ne kunu ntumi nhyɛ ne ho so. Na agya wa wɔde wahyɛ dɛm aka akyerɛ wo sɛ me nua mentumi o o sɛ sɛ me ne woatena woakɔyɛ sɛ me nua ma memfa kakra saa ka ma yɛbɔ mpae a woate sɔfo to ɛna asɔre hɔ nyina sɔfo wo sere ei da nya bɛba me se yɛni a yɛwɔ wiase wahwe yɛ heaven yɛbɛduru hɔ agya sɔre ma Sɔfo maame alanche sɔfo walanche wapa ho ntoma. Sɔfo maame nti huhuhu no aba mɛkɔ maame ate agyina Dɛn na Mako maame hui a wɔne ɔsɔfo reko ntɔkwa? Deɛ mehui ara na ɔno ara nso nso hui. Dɛn na ohui? Me deɛ menim deɛ ohui. Sɔfo maame keka ho ma me, menim deɛ ohui. Deɛ ohui ara na me ara nso mehui. Ohu dɛn? Sɔfo maame hu dɛn? Ohui na sɔfo gyina kwa ho. Ɔne ɔbaa no di akɔneaba. Kyerɛ sɛ me deɛ ɔne me ndidi Afei na wokasa. Ɔne ɔbaa no na edidi bom. Meyɛ Wate aduane na aseɛ? Ɔne ɔbaa no na edidi bom. Ɛwɔ sɛ me serve wɔn mmienu. Na wo te hɔ. Akyi, ɛɛ, na mehwɛ wɔ. Ɛde yere yo. Ti wei na mɛkɔ maame bɛɛ fie na ɔbɛpie so ana? Ɛna dɛn na ɔkae? Na ɔse deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ, yɛnwale saa, nti deɛ ɔyɛ no ɔnhwɛ na ɔma ɔbaa no nkɔ. Ɔse adɛn nti ɛna maame no aka saa nti no. Ɔne Watu no maame no asɛn? nso, ah. Ɔno nso ɔtu ne sa. Wantu no ansɛn mmom deɛ nso na ɔne ne ntam nyɛ fine te sɛ sɛdeɛ kane na ɔmo teɛ no. Ok, nti ɛno mu na wohuu sɛ ɛwɔ sɛ wobɔ w'abusua amanneɛ sɛ ee ɛduru akyire o, ɔsɔfo akɔfa ne mpena aba abɛtena fie, mission house, aka ne yere ho. Abusuafoɔ sii nkonnwa no, sɔfo gye too mu sɛ, aane, ɔno ɔsɔfo no, wɔde ne mpena aba. Pakyɛ wangye antum. Mm, dɛn na esii hɔ? Nti na ɛwɔ sɛ ne papa no frɛ me na mekɔka m'anum asɛm. Mewieeɛ no na ɔse, sɛ saa na woka deɛ a, ansa na mɛma wo yere no akɔ no, megye wo 20 million. Baanu nso wamfa amma, ɛna papa no kaa baabi. Kwan bɛn so na ne mpena no faa so firii fie hɔ kɔɔe? Ne mpena no a ɔdi kan. Deɛ ɔdi. Mpena dodoɔ sɛn na ɛbaa fie? Mmienu. Mmienu. Nti kwan bɛn so na deɛ ɔdi kan no, mako maame peree ara ma ɔkɔe anaa wo ara na wo ne no bɔɔ atwedeɛ na wotuu no? Meyɛɛ adeɛ ma no hyee no. Woyɛɛ dɛn? Na me birthday, that day no ara nso yɛ ɔbaa no birthday. Me deɛ wantɔ hwee ama me. Na ɔne ɔbaa no pue na wɔkɔtɔɔ fried rice, wɔbaeɛ no, ɛnam no a ɛda mo no so, mebɔɔ no taa mefaa nam no firii so. Na me ne me mma no kyɛ weeɛ na ɛhyee no. Adeɛ kyeeɛ no, ɔtam ne bag away. Awuraba no? Ae. Ɛno nko ara na ntumi yɛ? Ɛno ara na meyɛɛ. Woahu paa sɛ wo kunu mpena ni? Ada wo ne Kane? Mewɔ Kane. Sɔ sɔfo maame na wote hɔ no a me me som ɔhɔhoɔ sɛ me kunu bɔ mpaeɛ ama saa wo wo wotu tɔnga no ase nyinaa ama. Afei no na menyim ka akyire no nti na mempɛ sɛ mɛyɛ gidigidi biara. Ok nti berɛ a awuraba no faa ne bag a ɔkɔɔeɛ no sɔfo amma no anso hɔ a? Daabi. Dɛn na esii bio? Akyire no ɔsan kɔfaa foforɔ de baeɛ. Foforɔ bɛn a? Ɔno no, ɔno nso yɛ, ɔno deɛ na ɔyɛ asɔre ba paa. Ɔno na yɛkɔkaa awareɛ no mu nsɛm wieeɛ a me papa yɛɛ sɛ mentwɛn three days na n'akoma bɛtɔ ne yam na sɛ mekɔ a na makɔtena ase no. Mekɔeɛ na wakɔfa girl no abɛhyɛ dan mu hɔ, ɔne girl no wɔ dan mu hɔ. Na saa girl no nso deɛ, da biara meka sɛ ɛnyɛ Nyame a nka me mewɔ nsawam. Kyerɛ sɛ na Ei. me ne ne me ne no fii so paa na meyɛ m'adwene sɛ meretutu ne se nyinaa agu n'anom. Na kyerɛ sɛ ayere asɔreba ne me ba asɔreba ne ɔsɔfo maame ayere saa awuraba no na wabɛtena asɔre no mu ɛna sɛn ti dadaada sɔfo de ne mpere adi kan bae woanhunu sɛ Sɔfo ne asɔre bɛn hyehyɛ hɔ? Saa berɛ no wakɔ bia asɔre no bi wɔ ɔbaa no kurom, saa ɔbaa no kurom. Nti ɛnam so na ɛm sɛ saa adeɛ no nyinaa ɛsiiɛ. Nti ɔde no baeɛ no, na me me baa fie na ɔdi m'atɛm. Na me se, ah, me a medi me fie, wodi m'atɛm anaa? Nti deɛ ɛbɛsi bɛsi. Ɔdi w'atɛm sɛ sɛn? Ɔdi m'atɛm sɛ yɛnhwɛ ɔbaa bi. Hwɛ ɔbaa bi ne n'anim bi a ɔse ɔno no reba abɛtena n'awareɛ mu. Meyɛ ɔbaa a, memmra mmɛtena ase ne yɛnhwɛ. Na mese saa a, ɛneɛ mɛba abɛtena ase paa me ahwɛ. Nti saa berɛ no mu ara nso na menyem na sɛ yɛwɔ site, nkurɔfoɔ bɛyi wɔn ahwea gu fam a, aboɔ a ɛwɔ mu no metase pae because na mepɛ sɛ yɛsi asɔredan. Nti megu so yɛ saa adeɛ no ara, ebi wɔ hɔ a na ɔno barima no ankasa nso bɛpae bi. Ɛno akyire no, Hama no, baabi a mede hyɛɛ wɔ dan mu hɔnom no, me nko ara na menim, nti mewuraa dan mu hɔ no, na metam me hama, na mede sii ne so, na mese, Awuraa, woayɛ w'adwene sɛ wobɛwale anaasɛ wobɛdi m'atɛm? Sɛ wogoro me ho a, mɛdwiri wo se nyinaa agu w'anom. Nti ɛhɔ na ɔteaa mu, ɛnna obi bɛgyee no. Na sɛ ɔno nso afiri ne fie abɛtena mission house hɔ. Nti wabɛtena hɔ, ɔwɔ dan mu hɔ, sɛ ɔno ɔte dan mu hɔ. Sɔfo maame nti ɛba saa? Sɔfo nie, wo nie, sɔfo mprɛ nie. Sɛn na mo si da wɔ mmɔfra no anim? Me deɛ na ɔmbɛn me because abufuo no nti na ɔmmɛn me koraa. Ɔmma me. Dan no ne mission house dan no hyehyɛ mu sɛn? Ɔne ne mpena no atu da baako mu ɛna wo ne mmɔfra? Na ɛyɛ single room na yɛayɛ ne yɛne nkwadaa no nyinaa da mu. Ɛna ne mpena nso ka ho? Ne mpena no nso abɛka ho. Ei, nti sɛn na na hwan na ɛda mpa no so hwan na ɛda fam? Sɛ mpa no deɛ because sɛ me menyim no na ketewa no ka me ho nti me ne ketewa no na ɛda mpa no so. Ɛna sɔfo da he? Ɛna ɔno ne wayɛ eh, two in one bed student one no bi na ɔno ne da soro na mpena no da fam ne nkwadaa no a aka no. Sɔfo maame, asɔfo awareɛ ɛɛden? Paa. Adɛn? Ɛɛden. Nsɛ sɔfo se, dɛn na ɛma ɔsɔfo awareɛ? Ɔmo nte asɛm ase, deɛ ɔmo bɛka no Oh, final. asɔfo nte asɛm ase oh. Daabi, deɛ ɔmo bɛka no final, wo woyɛ ɔbaa. Wo kɔ kasa a yɛse woyɛ ɔbaa nti ka w'ano tum. Sɔfo mama ntie o, dɛn na ɛma ɔsɔfo awareɛ yɛ dene? Deɛ ɛma ɔsɔfo aware yɛ den ne sɛ wonni ano sɛ ɔbaa sɛ ebia wobɛma suggestion wɔ asɔre mu. Wo kɔ kasa a yɛse woyɛ ɔbaa na ka w'ano tum. Efie nso ɛ? Efie Ɔka final. Final. Yes sir, yes sir, daddy, daddy, doctor, doctor. Right. Ti wotuiɛ ɔde ne mpena ba, mpena ne nkɔ so ɔnkɔ. Wokɔeɛ abusuafoɔ frɛ sɔfo a ne bo afu ne ho denderenden. Ti bɛsi nnɛ wontee wo kunu nka biom. Waware ɔbaa no, asɔre no yɛ tuu no, den na ɛkɔsii? Wanware saa ɔbaa no, ɔsan kɔfaa foforɔ yɛɛ no ayeforɔ. Ei, na kwan bɛn so na Nyame frɛɛ sɔfoɔ? Ɛno akyi no, me me kɔɔ koraa me kɔhwɛ me mma no, me hu saa ɔbaa no, ɛno akyi no, me te sɛ ɔne saa ɔbaa no nso ntam atete. Na wagyaa wo? Ɔnnyaa me ɛ. Na ɔnyaa wo no, yɛ dɛn na ɔtumi ware foforɔ? Ɛno deɛ ɔno ara n'asɛm. Moabusa no? Me, kyɛ, wofrɛ no koraa nyɛ adeɛ ɔbɛba. Nti wote hɔ twɛn no? Mentwɛn no deɛ. Saa, nti woanya bi anaa? Menyaa bi nso yɛ. Na ɛne sɛ wote hɔ sɛ ɔnyaa wo. Seesei ɛwɔ sɛ meyɛ adwuma na mehwɛ nkwadaa no. Mmɔfra no yɛ sɛn? Wɔyɛ four. Nti mosii nkonnwa no, sɔfo anka sɛ wɔgyaa ne yere, wantumi ansum wo. Ɛnna sɛn ni, mfeɛ sɛn ni na wote hɔ sɛ ɔsɔfoɔ yere na sɔfo de ne mpena ba bɛtu so Emu ɔya o. Mpakyɛ 14 years nie. Emu ɔya o. 14 wote hɔ ɛna wode krado asi mu ɛna wotwɛn sɔfoɔ. Sɔfo maame wote hɔ wayɛ ayefo ahodoɔ sɛn? Wayɛ ɛnneɛ mmienu so na ɔkɔ akɔyɛ no mete sɛ. Ɔne mpenafo ahodoɔ sɛn na wowɔ ho? Mahu mmiɛnsa. Mmiɛnsa ayeforɔ sɛn na aguo? Ayeforɔ baako agu. Ɛna wote hɔ? Na mete hɔ. Adɛn mmerɛ ni Ghana? Ebi wɔ hɔ. Nti adɛn nti na womma wo ho so? Kwan a ɔsɔfo de wo afa so no nyɛ. Sɛ ɔmpɛ wo a, ɔnsom wo na kɔ. Ebia saa bɛ 14 years no, ka ebi koraa a wobɛnya agya sɔfo asɔre ba bi ama no aware wo. Wote hɔ. Mmɔfra no nso, da a etwa to a wote wɔn ka yɛ da bɛn? Wohu wɔn, wo ne wɔn di nkɔmmɔ, anaa wɔabrɛ wo koraa sɛ nsi hɔ bio koraa. Obi wɔ hɔ a, ɔne no sɛ ne wasiizi nkwadaa no koraa sɛ afiri ɔba no. Ka sɛ ɔno barima no, wɔn na ɛwoo mmɔfra no. Mpakyɛw nkwadaa no deɛ mehu mienu ɛn baako koraa deɛ ɔwɔ me hɔ mea na mehwɛ no ɔnhwɛ no ɛyɛ ka akyire no ɔnhwɛ no mea na mehwɛ no ɛna mienu wɔ ɔno ara hɔ na baako no ɔde no akɔma ne sister ɔno na meka sɛ menim baabi ɔne akwadaa no ɔmo teɛ mefrɛ bɛrima no a ɔse kɔ na akyire mɛfrɛ wo kyerɛ sɛ ɔnka asɛm papa bi amfa nkyerɛ me mefrɛ sister no nso so a ɔse kɔ wo kunu hɔ ɔmo nyinaa ntumi nka asɛm papa bi amfa nkyerɛ me. Sɔfoɔ Rev. Prophet Pastor Richard Adjei Tetteh fan na ɔwɔ sesei? Wo kunu fan na ɔwɔ sesei? Mpakyɛw mete sɛ ɔwɔ US. Ei saa ɔkɔ aburokyire? Mpakyɛw ae. Saa mpaeɛ na ɔbɔɛ na yɛde no kɔ ana? Ah menim. Na yɛ hu sa. Ok nti sɛ prophet ɛte wo ka a de asɛm na wobɛka kyerɛ no? Asɛ asɛm no deɛ tiawa sɛ ɔnsom me na afei me ba no mehia me ba no 14 years sɛ ebi na mehyia me ba na mepa ne ho a ɛbɛha adwen paa. Sɔfo maame ɔnsom wo sɛn wonka hwee o. Ae Producer sɛ wanya Reverend 500 Prophet Richard Adjei wɔ so ɔnkasa mese fa no to so sɔfo wobɛkasa wonkasa sɛn sɔfo wobɛkasa. Wo yere na ɛte awerɛhowerɛho, wonkasa. Wobɛ, fa no to so na yɛne no nkasa. Ɛɛ, ka nea wogye no na yɛntie. Pakyɛw megye 500 million. Ee, Me adɛn? me ba. Dɛn nti na wogye 50,000? Mpakyɛw megye saa sika no because Good akwadaa no afternoon. ne ne woeɛ. Nyame nipa, good afternoon. Nyame akoa. Hello. Hmm. Sɔfo, Prophet Richard, Sɔfo Agye, Sɔfo, ɔsɛ so yɛ stubborn. Prophet ne sɛ bɛnkasa adoma bɛto so. Fa no to so. Hmm. Den nti na so wogye 50,000? No because me waree no hwɛ papa biaa nnim afei nso ɔmaa me brɛɛ paa ɛno akyi nso no akwadaa no ka akyire na ɛwɔ me nkyɛn no ɔnhwɛ no sika a ɔde ama akwadaa no koraa nso 5 million ne sukuu kɔ n'ataale hyɛ mu biribiaa books ne nyinaa da me so nti me hia saa sika no. Nyame nipa good afternoon. Nneɛma nyinaa ka ne nkyɛn. Hello sɔfo. Hello. Sɔfo good morning US good afternoon Ghana. Fine morning. Na pom te sɛn? Bɔkɔɔ. Sɔfo me pakyɛ o wife Janet McCarthy. Ɔde abɛto yɛn anim sɛ ɛɛ wode ɔbaa bi bɛhyɛɛ fie nti abufuo bae ma ɔkɔtenaa n'abusua nkyɛn. Nea ɔtee ara sɛ woayɛ wedding wɔ n'akyi koraa bɛyɛ sɛ mprenu ama ne nyinaa agu nso wonyaa no. Wose no sɛn? Ɔno na ɔkaa saa kyerɛɛ wo. Sɔfo mepakyɛ ɛn. Na ɔkaa yɛn moabisa n'abusuafoɔ sɛ ampa deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Sɛ nti na yɛbusa wo, wo na ɔne wo wɔ asɛm nti na yɛbusa wo. Ɔne me wɔ asɛm a, ɔse ɔse ɔkɔ ɛyi n'abusua nkyɛn at the end of the day ana ɛyɛ sɛ meware fine nti ɛsɛ n'abusua sɛ ɛyɛ ampa sɛ ne ba baa no ɔbaa hɔ ne kunu gyae no awareɛ anaa sɛ deɛ na ɛsi nti na ɔba fie. Sɔfo Adaoma, mɛtumi ahu deɛ nti a ɔsɔfo maame kɔɔ n'abusua nkyɛn? Sɛ ɔte ne kunu sɔfoɔ nkyɛn na ne bo afu na wasesa nneɛma. Dɛn dɛn na esii fie, Mission House, maa sɔfo? Ɔwɔ wo nkyɛn wɔ hɔ. Ae, sɔfo bisa no, ɔte wo nka paa. Bisa no sɛ. Bisa no, ɔtie o. Ɔno na ɔse ne papa sɛ ɔmmra na ɔne no wɔ nsɛmkan nti ɔrekɔ ne papa hɔ nti sɛ yɛhia no a yɛmmra ne papa hɔ mmɛpa ne papa kyɛw. Na ɔkaa sɛ yɛmmra ne papa hɔ yɛbisa no sɛ asɔrefoɔ no ammisa no sɛ deɛ ho ne yɛba abɛpa ne kyɛw anaa? Ɛna ɔse aa ne papa se ɔmmra nti ɔno deɛ ɔkɔ. Bisa no sɛ so yɛn mamfa nnipa mmiɛnsa anka me ho amma yɛankɔ ne papa hɔ. Yɛkɔeɛ na ne papa kaa sɛ, O, asɛm a ɔka no deɛ, ɛntɔ asom, na mmom ɔne ne bɛ, ne ba no bɛkasa na wasesa n'adwene na waba. Na deɛ asɛm na ɔno no ka kyerɛɛ no, the very day a yɛkɔduu hɔ koraa mpo no, deɛ na ɔka kyerɛɛ ne papa nom. Wanka ankyerɛ ne papa ne ne sisters ne ne brother nom sɛ wɔn a ɛka me ho baeɛ no nyɛ m'abusuafoɔ nti no they should divert away. Ɛna wɔn kae sɛ ɛmfa ho sɛ wɔyɛ abusua wɔnyɛ abusua so long as mede nnipa aba deɛ yɛn sika. Wahu onipa no ɔte hɔ no. Ɛnyɛ nokorɛ, asɛm no a woka no ɛnyɛ nokorɛ dabiara da. Asɛm a me papa kaeɛ ne sɛ ohia wo papa. Saa bere no na wo papa te ase, ɔse ohia wo papa. Motumi kɔfaa no bae. Ɔse ohia wo papa, woankɔfa no amma. Wo papa ka kyerɛ wo sɛ bɛfrɛ me na ohia me no, asɛm bɛn na aka? Wo se wonnim baabi a mewɔ, wonnim baabi a wobɛwaree me, wonnim m'abusuafie. Ɛnyɛ wo na wo papa se bɛfrɛ me bra no, wobɛfrɛɛ me. Asɛm bɛn na wokaeɛ? Wo se wonnim baabi a metie, ɔbaa ne no aware na moawo fɔ, wonnim baabi a ɔbaa no te. Anaa wo werɛ fi sɛ wo ara na wokɔbɔɔ m'abusuafoɔ amanneɛ ansa na yɛfrɛɛ me? Ɛdɛn na ɛma ɛmaa me mekɔeɛ? Mpena no nti na ɛma mekɔeɛ. Vivian bɛhyɛɛ dan mu hɔ no, mensan mmɛka Vivian ho? Ah? Vivian abɛtena dan mu hɔ no, mensan mmɛka Vivian ho? Wɔ asɛm a woreka yi aseɛ paa ne sɛn? Hmm ɔsɔfo wo de eh tetefo ne ma machine a ɛnyɛ me dɛ. Wo se yɛ mu sɛ no ɔno nso ayɛ krado sɛ oyi wano afei na ka me faa no sɛ ebia yahoma no na abie hamo seesei ɛkɔ a answering machine. Sɔfo wo yɛ saa deɛ a mɛ ne wo nyɛ adwene koraa. Wo se yɛ mu sɛ no ɔno nso ɔkyerɛ wo sɛ tu a otuu yɛ no ɔmpra Vivian nti na ɔkɔɔyɛ. Wo san baeɛ a. Sɔfoɔ, wo baeɛ nka ɔsɔfo deɛ wo ware ɔbaa wo de w'agya ɛne wo na na adɛn nti na wokɔfaa nnipa ɛna ɔse wo baa abusuafoɔ se kɔ na kɔfa w'abusuafoɔ bra. Sɔfoɔ wo bɛfa ahoma no sɔfo fa ahoma no bɔkɔ san frɛ ɔsɔfo fa no to so sɔfo ntumi nka sɛ ɔnyi ano wo se yɛm sɛn sɛ dɛn nti na ɔkɔɔe ɔse wo mpena Vivian nti na Ɔkɔɔe. Enti sɔfo fa no ayi ano wai yɛtwɛn wo. Me ne Afua tenaeɛ but Vivian deɛ mese me ne no ntena nti na me kɔɔeɛ. Afia nso yɛ wo mpena. I'm sorry but the person you called has a voice mail box that is not. Asɔfoɔ nsɛnkyerɛnne asi anaa? Eh, Nyame difoɔ. Hallelujah. Nyame akoa. Nyame nipa nsɛnkyerɛnne. Oh, Reverend, Reverend. Nyame na adeɛ na ɛsɛ. Pastor, Pastor. Oh, fa ahoma no. Menyi ne sɛ video bi ahyɛ wo deɛ fa. Fa no bɔkɔɔ. Sɛ ɔbusa sɛ ɔwɔ yɛn nkyɛn anaa? Ne ɛsɛ yɛn abusa no. Na afei wote sɛ ɔba ne nkasa na ka deɛ a sɔfo daabi. Ebi ahoma no nyɛ nuru US yie. Yɛnhwɛ ne nuru US. Eh, ebi ɛnyɛ nuru US. Yɛhwɛ. Nsɛnkyerɛnne asi. Ɛdeɛn na asie? Papa yɛn kyerɛ me se maame yi ɔgyina hɔ yi yɛ bɔ mpa yɛ de nsa to ne tiri so a ɛhɔ a wɔ so ɔnya no yaresa hallelujah Awurade agye wo. I'm sorry. But the person you called the voice bot that has not been set up yet. Nyame nipa, sɛ woyɛ sei deɛ a, na ayi yɛtoto bɔmbo no a, wose me na mayɛ, yɛnyɛ wo, wo so wonkasa, mese dabi wobɛkasa. Sɛ asɛm a ɔsɔfoɔ yere yi ka yi ɛnyɛ nokorɛ a, sɔfo na wabɛkyerɛ mu, ɔse wo mpena ɛnyɛ baako, ɔho eh, ɔse wo deɛ anka mu ana, ɛnyɛ me na meka o, wo yere na ɛka, mission house hɔ mente hɔ bi. Wo nti bra na bɛkyerɛ yɛn sɛ nea sɔfo maame ka no koraa ɔboa ma yɛto nsa agu so koraa nti meyɛ wedding mmiɛnsa koraa na egu a magya wo na aguo ɛnka ɔsɔfoɔ deɛ wakɔ baako na egu yi a wokɔ second one koraa kata ɛno so agu nea ɛtɔ so biom asa aba agu na asa agu wedding saa na egugu saa sɔfoɔ tis a lesson you should heed try again. Eh sɔfo kɔ na nye yɛ try again ɔkɔ na nye yɛ na asa try ɛnɛ na try. Sɔfo woyɛ na ho akyere no no. Ɔn sɛ me nua sɔfo yi kɔhyɛ a wodi ka bɛbi saa no sɛ maame no ɔte hɔ ɛne ɛse an ɛna wohyɛ aseɛ sɛ wobisa kɔhye saa nti na ama akwa sɛ wode ebisa no na sɛ wobisa nipa no kɔhye na sɛ nipa yɛ aseɛ sɛ wɔyi ano a ade nti na ɛsɛ ɔkate nipa no so ahu wo a na wokae sɛ wobusa no questions Enti questions a wobisa no, ɛho ano yie na na maame no de rema wo no. Enti sɛ sɔfo sɛ wode to so deɛ a, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ wo ara woagye atom sɛ silence means consent. Wogye tom sɛ maame no nsɛm a ɔreka no nyinaa no yɛ nokorɛ. So wahu? Na nokwasɛm ni sɛ ɛnsɛ sɛ mmarima yɛde sa seesei maame yi ɛreka koraa no, wɔse asɔfoɔ nyinaa nyɛ. Maame yi aka asɛm ama me werɛ koraa ho. Kyerɛ sɛ seesei deɛ wɔaka afiri asɔfoɔ nyinaa, sɔfoɔ biara ni hɔnom a ɔyɛ papa. Nanso ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Adeɛ biara. Ɔsɛ asɔfo awareɛ yɛ dene. Ae wɔsɛ asɔfo awareɛ den. Asɛ mo de post no hunahuna asɔfo ma. Ebinom ebinom. Ɔba pa ɛyɛ binom na ɛyɛ saa. Efisɛ wontumi nka sɛ woyɛ sɔfoɔ. Sɛ ɔyɛ sɔfoɔ koraa na sɛ ɔne wo yere nkyɛ adwene wɔ adwuma no ho a, ɔba pa adwuma a woyɛ biara nyɛ yie da. Sɛ ɔyɛ Yesu ambassador. Yesu post yɛ yɛ mɛ ho. Ti deɛ ɔbɛka wɔ fie koraa ne yere ntumi nka bi. Dabi ɔba pa. Nka bi. Nyɛ saa na ɛsɛ yɛyɛ no. Yɛnyɛ no saa. Woyɛ sɔfo a, yɛne yɛn yere na ɛkyɛ adwene wɔ asafo no mpontuo koraa ho. Na ɛyɛ deɛn nti na yɛka sɛ ɔyɛ asafo no nyinaa maame? Obi a ɔyɛ maame no, ɔyɛ fotufoɔ. Ebinom di post no kɛkɛ o. Ɛ, wodi no Ɛho kɛkɛ. adwuma yɛmma no nyɛ. Mma ɔbaa pa, sɛ wodi no kɛkɛ deɛ a, woyɛ sɔfoɔ na woma wo yere nyɛ saa adwuma no deɛ a, ɛnneɛ na mennim nea nti a wokɔwaree no sɛ ɔmmɛyɛ asafo no maame na ɔmmra mmɛda asafo no ano. Woyɛ no saa deɛ a, neɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ asisie ɛna bi a bɛ sɛ wode sisi wo yere no. Anyɛ saa na ɛteɛ. Ɔbaa nso wɔ ho kwan mpo deɛ sɛbi wɔnyɛ sɔfoɔ koraa no, wɔnyɛ sɔfo maame koraa no, ɔwɔ ho kwan sɛ ɔkyerɛ n'adwene wɔ awareɛ mu. Ɔbaa sɛbi wɔnware sɔfoɔ koraa no, wɔkyerɛ n'adwene wɔ awareɛ mu. Eti woyɛ bɛrima koraa na ne wo yere te. Meka wei in general sɛ woyɛ sɔfo koraa na ne wo yere te na ayi w'adwene sɛ ɔbɛka ɔbaa no ahyɛ na berɛ biara ɔma ɔbaa no ntumi nkasa, ɔka ne kasaboa hyɛ ne yam a, ɛnyɛ ɛkwan pa a ɛsɛ ɔfa so Sɔfo ma ɔbaa memu no sa, ano no. sɛ ɔsɔfo pɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma ɔbaa, ɔde no bɛtena fie, mission house, na ɛbɛwie akyire na ɔwe, ɔ, ɔpem no. Ɔbaa pa. Ɔpe, ɔpem no deɛ mu ɔdene. Ɔbaa pa, deɛ meka nyinaa ne sɛ, sɛ woyɛ sɔfo na sɛ wode nipa no ba bɛtena fie abɛbɔ mpaeɛ ama no, na ɛbɛwie aseɛ a, ɔbɛba abɛdane wo mpena deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ mpratwe no nti na ade no baeɛ, na ɛnyɛ yareɛ anaa amaneɛ bi a ɛda nnipa no soɔ. Ɛnneɛ menim sɛ obi wɔ hɔnom a ɔyare a, yɛtumi gye no tena Mission House. Nso ansa na abɛgyina tena Mission House no, na ɛnyɛ singing room a wo ne wo yere te mu mu o. Na yɛ bi a singing ayi Mission House a ebi a mowɔ ahɔhodan a ebi a wobɛtumi ama nnipa no ayɛ dɛn abɛtena hɔ. Ɛno koraa no, ɛnyɛ wo sɔfo nko ara na akɔbɔ mpaeɛ ama saa nnipa no. Ɛberɛ bi a wokɔbɔ mpaeɛ ama no biara no, either sɛ wo yere anaasɛ woasɔ mpanimfoɔ bi kaa ho na mo nyinaa mo ne nnipa no ahyia abɔ mpaeɛ. Ɛnkyɛ sɛ ɔdina bɛtena mission house no na single room a wɔne ɔyere ne ɔma ɛne ɔbaa no ɛna ɛda dan no mu hɔ no ɔbaa pa no kwasɛm ni na ntwa yie na ɔyere koraa wamfa ne di ama no na sɛ ɔyere koraa sɛbi wɔdwane wie na ɔwura dɛm sɛ ɔkɔ akɔsiesie no ho na sɛ saa nipa no ɔnso ɔbaa biara so sɛ bɛrima akɔfo ɔbaa ɛka yere ho a the moment a wɔkɔ akɔfo ɔbaa foforɔ abɛka yere ho no Wɔba foforɔ no akɔfa no wɔn yere o wɔn yere ɛni so wɔwɔ dɛm wɔn abɛto sɛ wɔ wɔ yere kura dware awia wura dɛm kɔ siesie no wɔ wura dɛm wɔn ma wɔn mma oko koraa ɔmma oko wɔ yere kɔ ka ɔbɛka sɛ dan yɛ nyinaa na ti mu etu yɛ bɛrima na sɛ ɔbɛsɛ wɔ yere wodi ani die ma no a yɛn kɔfoɔ ba mpena ɛnfa ne mma ɛmɛtena dan a yɛne yɛ yere ti mu ma single room. Ɛno deɛ ne sɛn? Ok girls brɛ mu ɛ. Ɔsɔfo apere drɔ wɔ so ɔnfa ahoma no o ɔnfa biom ɔnfa biom ɔnfa biom ɛɛ wosɛ yɛfrɛ ɔba no sɛn sɔfo maame yɛfrɛ ɔba no sɛn Vivian. Ah Vivian. Ok. First one yɛ Afua second. First one bɛyɛ. First one no ɔdi kan de. Ɔyɛ deɛn ya ɔyɛ sɔfo dɛn ya. Ɔyɛ sɔfo mpena. Ɛyo mpena one ɛyɛ Vivian. Mpena tu yɛ hwan? Mpena one na ɛyɛ Efua. Efua. Na mpena tu yɛ Vivian. Ɔmo nyinaa bɛtena Mission House. Ɔmo nyinaa bɛtena Mission. Asɔfoɔ yere no mo brɛ o. Kɔ w'anim ɛ girls. Na susua paa sɛ w'asɔfo mu a wokura Bible, wokyerɛkyerɛ nneɛma a ɛnsɛ sɛ yɛkɔ ho, na wo nso na wodi anim na wokɔ ho no, na sɛ no wɔ w'asɔremma no ebi nso yɛ saa nneɛma yi a, ɛnti wobɛtumi aka biribi akyerɛ wɔn anaa? Dabi o, ɔsɔfo, mepakyɛw anka afa fon no anka ɛyɛ paa, wo nkɔmmɔ no na ɛdɛ, nanso woakate no yi, na woakate no deɛ a, ɛneɛ sɛ wodi fɔ o, ɛneɛ woanyɛ no yie, wo nyamesom no anyɛ kɔlɛte amma wo, nyamesom no anyɛ kɔlɛte amma wo, adɛn na mokuta Bible a mode bɛhura yɛn ani aseɛ, na yɛhwɛ nso so afei na moyi ani hɔ, na kyerɛ sɛ nyamesom no a mosom no, ɛnyɛ ne nokware so na wosom no no, woaware wɔba yɛn ho adeɛ de no akyerɛ abusua. Na sɛ ntɔkwa bi koraa si a, waa watumi asɔre mu de no akɔma ne papa ne maame. Wɔn nyinaa nnɔ. Panis no a ɛda w'anim no ara na wode ahia wɔ. Na sɔfo bɛn na ɔyere mmienu? Sɔfo bɛn na ɔyere mmiɛnsa? Sɔfo bɛn na ɔyere nnan? Ehew! Wo deɛ woagu ho anim ase papapapa. Ɛnhia sɛ wobɛyɛ saa adeɛ wei. Sɛ woagye wo Nyankopɔn adi di a, na wobɛka Nyame asɛm akyerɛ nnipa ne nnipa afadeɛ a, nneɛma a woyɛ no woatɔ sini wɔ Awurade anim. Ɛfiri sɛ mmerɛ a na Yesu Kristo no ma no ɔkaa Bible no, Anaa wɔreka Nyame asɛm no a yɛretie no a yɛhwɛ no no, na wohu sɛ ɔkɔhwɛ obi atofo. Ɛnnɛ koraa Bible no kuta mu a, na obi to so a, ɛhɔ ara na wohwɛ. Bible no a wɔka koraa, nyɛ hɔ na wohwɛ mu. Ɛno ara na wohwɛ. Papa bi a na medi n'akyire na meso nneɛma bi mabrɛ. Wɔba bɛto sɛ teteɛ ni. Papa wobɛtumi asan ne ho ama yɛaba bi? No! Ɛtoɔ no ara na hwɛ ara wɔhwɛ na mesɛ papa, wowɔ obi atofo anaa akɔɔ do ɛɛtɛw ɛɛ adɛn? Wɔse adɛn na mesɛ adɛn sɛn? Sɛ maame no hɔ me yɛnkɔ bi na nato yɛ wɔhwɛ adɛn nti na ahwɛ no to saa? Ɛnni mmara kwaa mu. Sɛ wowɔ yere na wokɔhu obi yere koraa na ase ne ho ɔfa a, wobu mmara no so. Ɛnyɛ saa na ɛyɛ sɛ yɛtena wiase yɛ. Tie yɛ kwan pa ne yɛmfa so ate. Nnɛ Yesu ba yɛtumi anya akonta pa bi abu akyerɛ no. Wɔ sɔfoɔ tumi akɔ wɔ wɔ yi nsɔm no twɛ wɔ suo te sɛ deɛ wɔte sɛ ɔbaa papa. Hwɛ ne nsa agu ne ho. Na wakura ka wokɔ nsa adɔ biribi biam. Wohwɛ Bible no mu asɛm koraa ka wokɔ nnɔ biribiara biam. Ka no nko ara na wohwɛ na adeɛ atuafoɔ. Wo deɛ wohwɛ Bible no mu a na ade akɔtoɔ. Wo deɛ na ɛto so a na akɔ hɔ. Na no nko ara ɛdeɛn a? Mehunu barima bi wɔ hɔ a yɛse ɔpɛ mmaa ɛyɛ a na obi wɔ hɔ a yɛgye akyinnye. Mese barima bi wɔ hɔ a wɔ wɔbɛtumi afo ɔbaa mmaako mmaako ten da ko. Me na meka mekyerɛ wo sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o. Hwɛ wɔbɛtumi afa sɔfo ne wɔn adam adeɛ ne n'apenam ɛna wɔde kɔhyɛ mu. So mesi baako piaw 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 ɛno nti na wɔtumi fa mmaa saa no o. Na wotumi di ɔbaa na sɛ anaa wo ne ɔbaa da na sɛ ɛkɔ akyire mu kakra na ho aba a, ɛdeɛ nti na wobɛto akɔ so ba bebree saa? Oh, ɛnti sɛ wofo ɔbaa, ɛnkyɛ na ho aba, ɛnkyɛ na ho aba. Wobɛtumi afa ma more than buburu yi ara. Ɛnti me deɛ mesrɛ asɔfofoɔ binom, mom yɛnye mo ni na mokyerɛ kwankyerɛ na atumi ayɛ hɔ. Yɛ nananom tete na ne yɛwɔ wiase no, wɔn mo ne yɛte haban, wɔbi wia de sɔre sɛ kwan no asɔre, yɛpono aduro, kuhu, wɔn wɔkorɔ no. Ɛnɛ kae Bible na fa sa yareɛ me hwɛ boa bosom hyɛ hɔ adɛn nti na moyɛ saa sɛ bosom nni hɔ a ɛnɛ nka Bible paa na mode so di a wɔ nea nka deɛ mobɛyɛ koraa nka bɛkyɛ wei ɛnsen sɛ Ooh two two two. Fɔɔmu yɛ ataamu. Eno. Face yɛ ayi. Wo din? Papa Oluma ayere aduru ha. Mede Akua. Papa Oluma Na ayere. n'ano wobɔ yɛn nkɔmmɔ sima kakra bi wose Oluman bi a wafa no ɔse woyɛ tuutu bɔ no tɔfa ɔwɔ ahoma no so na yɛhwɛ sɛ papa a nka wanya keteesia kama a ɔhyɛ ɔbrɔkyerɛ di w'akyi yɛ dɛn na ɔbɛka akyerɛ wo sɛ woyɛ asawo woyɛ tuutu dɛn na papa no hui? Mepakyɛw, Patrick, minnim ade koro nti a ohuu wɔ me ho. Saa tuutuu no ɔbɔ me no, mepɛ sɛ ɔkyerɛ me. Ɔmmɛtoo sɛ me ne barima bi ada mpa so. Ɛnna n'ano Friday nea ɛkasa, ɔse ohuu me na menom wii. Sɛ mihu no sɛ, papa banyin a wo nso pɛ sɛ wobɔ bla, wonkɔfa akora a ɔnom wii. Ɛnna wofaa me na mewɔ na mekɔ 16 years. 16 years no, sɛ ka menom wii a, ka ontumi mmɛse me pɛ da. Menom wii a, ka ontumi mmɛse me pɛ. Baabi koro na ɔse ohuu me na na menom wii na me ne squad four no nam. Mepɛ sɛ Patrick yi m'ano. Ɛnna ɔsan so ohuu me na baabi a meda yɛ tan. Me nso ohuu me na me ne maame na ɛda. Saa tam no na misua mengyee me ho sɛ nnɛ a magye me ho yi. Enti sɛ wɔsɛ kɔ saa ta no wɔde mede no kɔda maame dan mu so a, wɔnkyerɛ me. Ɛna esei no, m'asɛm a ɛyɛ tiatia mede abɛyɛ nyintenten ne tiatia nyinaa ne sɛ, mese me me ne no awo nkwadaa mmienu. Ɛna me me ne no awo nkwadaa mmienu. Ɔne saa nkwadaa no kɔ. Patrick meba meba meba. Ne kasa no ne kasa no a ɔka nyinaa mentie o. Afei deɛ wote. Ɔbɛn saa nkwadaa no kɔ taa. Ɔsɛ ɔpɛ sɛ wote ti wa n'asɛm no fa bɔ no na ɔnyi w'ano. Mese Patrick, ɛnaano Friday wo ne me rekasa wo se wo faa me na me nom wii. Wo faa me so na mewɔ 15 na mekɔ 16 years. Manhu wii base bi a wo na me nom wii. Enti wii no a na wo se me nom na wo se me ne squad foɔ na ɛnam no, Pat mepɛ sɛ wo kyerɛ me. Na wo bobɔ din na tuutuu nii baa no so no, mepɛ sɛ wo yi m'ano sɛ meyɛ tuutuu nii baa no a, yi m'ano wɔ hɔ. Ɛna me mma no nso so a wɔasesa nkoraa no, wobaa me fie, wobaa kyerɛ me ade sɛ wobɛku me. Wo a w'anom tɔn no sɛ, sɛ woanku me a, ɛnyɛ wo Patrick, wo Adusɛe, Nana Patrick Adusɛe, ɛnyɛ wo a. Wogyina fie afidie a nnipa wɔbobɔɔ me glasses nyinaa, ɛtutuu me gate, wowura hɔ sɛ wobɛku me. Efiefoɔ nyinaa di adanseɛ sɛ w'anom tɔn, wo koraa se, ɛfɛn ne sɛe, nkoraa no mpo nyɛ wo mma. Wogyina fie hɔ sɛ wobeku me. Ese wogyina hanom sɛ wonkaa sɛ wobeku me da. Wotumi gyina fon so ka kyerɛ me sɛ wode me bɛkɔ Niger akɔ akoku me. Na me menim deɛ wotumi yɛ. Wo plan nie koraa wonim deɛ wotumi yɛ. Ɛnnɛ wo so wogyina hanom sɛ wonkaa saa. Bra Patrick me ne wo nni asɛm enti fa me mma blɛ me. Nkoraa me ne wo te wɔ Nkran. Ade koro nti a ama m'ataade nni mu kɔ fam no nyinaa gyina wo ara wo so. Wotumi ka kyerɛ me sɛ wo mma mpanimfoɔ ho hia wo se me mma no. Mede ma me ba yi baa Kumasi na me ba no tumi twerɛ ne din. Pat, fa me ba brɛ me. Obi a ɔwɔ Techiman biara nim sɛ me ba wo sista Akoosu wɔ Techiman. Obiara nim sɛ mebɛgyina mantam mu bɔ me ho dede sɛ mehia me mma. Nkwadaa no, lockdown baeɛ, ɔbaatan biara de ne ba kɔ classes. Pat, meka kyerɛɛ wo sɛ memfa nkwadaa no nkɔ classes na wɔn sɛ afrɛ me sɛ wɔastarte classes wɔ fie, wɔmfa nkɔ school. Mefrɛɛ wo de too wo sista anim. Wo sista ka kyerɛɛ me sɛ wo se wontumi mfa nkwadaa no nkɔ classes. Meka kyerɛɛ wo sista sɛ tikyani no se nkwadaa no mmienu ɔbɛgye wɔn sista cedis. Wo se wonnya. Wo se wonya lɔre fare nkwadaa no. Meka kyerɛɛ wo sɛ ne nyinaa mɛfa saa ka no. Okay, Agya Patrick. Yes. Mepatɔ wa wate na kwadu no a ɔde bɔɔ no. Ɔse wo sɛ ɔyɛ ahyɛwo. Nea ɛtɔ so mmienu wo sɛ ɔnom wii. Na wo papa panin a ɛte sɛ wo na abɛfa akwadaa ketewa a ɔnom wii no, na ɛnneɛ na bra bɛn na na wopɛ sɛ wobɔ? Afei ne mma, woasan aka sɛ wobɛku no, enti kyerɛ ne mu. Ah, meda, meda ase. Na before I start bɛkasa no, wotumi sɛ nsɛm. Patrick etie o. Se meda mo ase. Ɛna seesei ne nsɛm a odii kan bɛkaeɛ no, wasan asesa no de foforɔ reba anaa? Aha, ɔso ɔde pii so n'ano wɔ kakra a wokae sɛ na nka wii nka ho ba wo anom asɛm na ɔse deɛ nti a wotwee wo ho no wanom wii ɛna ɔde ne ho abɔ squad yɛate cruise. Meba, mekasa mankasa deɛ nti a metwe me ho no wɔnom wii nti na meretwe me ho. Before ansa mehuu no no, deɛ na wayɛ atwam a ɔdaa n'adi kyerɛɛ me, ɛyɛ ɔno ankasa ka kyerɛɛ me, ɛnyɛ me. Bakyɛ wotie me? Yɛtie o. Ɔno ara ne nsɛm a ɔka kyerɛɛ me abere a mebusaa no sɛ, yɛsɛ wɔn yɛ group a wɔn nam na bra bɔne na wɔn bɔ no, a ɔde to m'anim sɛ ɛnte saa na ɛyɛ ahokyerɛ. Onyaa 12 years ɛna yɛpia no si abɔnten sɛ ɔnkɔbɔ bra. Bla Pat wo nkoa wo kasa wo twa ntorɔ me koraa wo huu me na wo kaa sɛ wo pɛ me me kaa sɛ Bla Pat me mpɛ wo ɛna wo de si maame aku maama. Pat. Sese mo ma me nkasa anaa. Me tie o kɔ so kɔ so. Sɛ me kasa na mo ma ne kasa a mɛka kyerɛ wo na mo ama ne kɔ kɔ w'anim kɔ w'anim me tie o. Sɛ mo ama ma nkasa. Kɔ w'anim kɔ w'anim kɔ w'anim kɔ w'anim kɔ w'anim. Kɔ w'anim metie o. Before before ansa na mɛkasa no, saa asɛm no mpo na maka awie atwam. Before ansa mɛkasa no, mɛbusa question baako pɛ. Deɛ ɛte ne sɛ, last Friday no, mokɔɛ no, moka kyerɛ sɛ wadi bem, nti monkɔbɔ saa anaa? Asɛm no yɛ yɛka kyerɛ wo sɛn? Asɛm a yɛkae sɛ yɛbrɛ nokorɛ nti no, yɛntoa so, yɛtoa so ɛnnɛ. Enti mɛma obiara koraa nkyerɛ n'adwene. Hwan na ɛbɔ se sɛ afei na moabue floor no ama yɛn a yɛbɛtie? Mepa kyɛw. Pat, ɛberɛ no nti, wode kɔto hɔ. Ɔntumi mmɔ se. Mese, ɔse wo se ɔyɛ tuutuuni. Enti sɛ kɔ w'anim, ose yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Ka w'asɛm na ɛhia no ansa. That very day na ɔbɛtena hɔ no, mo maa no mmerɛ maa no kasaa bebree. Ɛna me deɛ mo Mmerɛ no ara na yɛde ama wo a yɛse ka o. Ah, nti mo gya mfrɛ me kasa. Hyia na ɛhye gu o, radio nso ɛyɛ mframa. Hyia na mmerɛ no nhye gu. Ah, nti wo ma me kasa a, metwa so. Ɛna meka kyerɛ sɛ meka nsɛm baako pɛ. Wate aseɛ? Ɛna metoɔ nso, me ne Oluma a mekuta poma. Afei menya 51 years. Menya 51 years, 2 months ni, mekuta poma. Wate aseɛ? Ɛna bere a mehuu no no, ɔte station hɔ so ɔne mo kasa no, ɔka kyerɛ mo sɛ bɛrima baako pɛ ɛna wahu no ansa na wobɛhu no. Meanwhile nso na ɛnte saa. Wate aseɛ? Enti montumi nka nkyerɛ sɛ mama menka m'asɛm. Metie o, yɛnka sɛ yɛma ɔnka, yɛtie o. Kɔso wohu na mɛma sɛn? Mɛma sɛn na ne wafa? First bɛrima a ɔdi kan ne teɛ ɛtenaeɛ no, ne yɛfrɛ no Apea, ɔte hwima soɔ, boy no wui. Second boy, ne yɛfrɛ, wɔn frɛ no Edgar Mmerane no, boy no abɔ dam. Ɔnso wɔ kwada so hwɛ mo mo boy no kura ne papa ɛkɔ bɔ boy no ɛwɔ ne ho. Third person baabi ne ɛfrɛ no Job ɛyɛ ne dɛ nyina ne mpran no because me kama ne ka kyerɛ me sɛ Job boy no deɛ ɔtumi ne ne nyae ne mpran no. Job boy no yere ɛne ne ko bɔ ne dua ɛbɛbɔ a mo musa no. Fourth person yɛfrɛ no ɔte kwada so. Wate aseɛ? Bɔ ne yere, yɛfrɛ no Ataa. Ataa ne no koe. Bɔ ne yɛfrɛ no Olympe. Ataa ne no ko bobɔ no nnua ma wɔn kɔdane abusa no sɛ bɛboa a. Ɛso bɛtena hɔ ka kyerɛ mo sɛ bɛrima baako pɛ na wahu no. Bɔ bi kɔ odwuma so, yɛfrɛ no Koo Kwate, na ne mpena no. Mma mo ne wɔn akyerɛ deɛ deɛ me menim na meka, deɛ mennim menka. Ti sɛn na wakan? Mɛma sɛn na wakan? Waka mɛma five. A ɔmo hu no ansa na woreba. Wɔn hu no ansa na meba. Ɛna akɔfae. Oh, sɛ ɔbaa deɛ, sɛ wonim n'ase a, wonim n'ase a, wobɛtumi afa no. Akyiri ansa wobɛhu deɛ ɛteɛ. Kɔ Sɛ so ɔbɛyɛ ɛ. wotu no fo na ɔsesa a, wobɛtumi afa no. Sɛ wiase deɛ, nnipa sesa. Wate aseɛ? Nti ɛberɛ a mehuu no no, manyɛ biribi bɔne biara ankyerɛ no, ɛna mehuu sɛ Ɔso asesa, n'adwene aba fam, ɛna nyinsɛn san kɔ baa mu. Enti wontumi nkɔfa obi ba a ɔnwoo da na wanyem ɔwɔ yɛ ase kɔm baabi na mekɔ baabi. Yɛnyɛ no saa. Nea obi gye di no paa nyɛ me dɛ. Wate aseɛ? Enti meyɛ sɛ mepɛ ne papa. Nti me ne ne papa hyiae. Ɛma ne papa huu me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ah, Honourable, meda ase paa sɛ wo na wobɛfa me ba yi. Enti mebɔ mmɔden ara sɛ wobɛhwɛ me mma no so ama me na wɔayɛ ne ho adeɛ, na mese mate. Na papa yi nom asɛm a ɔsan kae sɛ, Na mmom hwɛ yie, sɛ wode w'adwene ma akwadaa no maame a, ɛnneɛ w'ani bɛbere wo ho paa, na mese mate. Enti that very day na meba Kumasi a ɛne papa no bɛhyia mpo no, na ne nua panyin ɛreware. That was the day. Nti ne nyinaa ntwa mu kɔmmra me ne akwadaa no te mahae dan ama no atim Kumasi Kumasi ba Accra ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛba me nkyɛn na ɔno nso ɔkɛ ɔmmra ɛba ne ba me nkyɛn woba ɛne wo na ɛwɔ hɔ bɔne nim adwuma abɛyɛ mepere sɛ mɛyɛ adwuma mɛpɛ bi ama wo Meyɛ adwuma baabi a meyɛ adwuma kora meda hɔ nyinaa ma ɔne yɛ adwuma ne wɔn ade ade na me ne obi Black mfiri Pat, adwuma. wokasa a woboa. Kyɛ seɛ. Black Nti Pat, saa nnoɔma no ɛkɔ so woka nyinaa no. woka ne sɛ wo asɛm na Saa woka no nnoɔma. wɔ nyinaso a woka. Hello. Asɛm na woka no wɔ nyinaso a Hello. wobɛtumi aka asi so pi. Hello. Ɛlɛ Black Agya Pat, ɔbusa wo asɛm o. Ɔse kwadu a wode me. Ma me nto adeɛ. Ne nsɛm na ɛma wɔka no. Saa Na mmarima mewɔ wei hɔ bie. nyinaa, Ba ɛsɛ wɔnka nkyerɛ me sɛ ɔbɛpɛ memusa wotumi question. subu Ma kotodwe memusa pa question. kyɛw. Bisa no Pat bisa no meba meba Hannah twɛn bisa no bisa no bisa no bisa no Pat bisa no metie o Hannah Hannah mesrɛ o Hannah mesrɛ o mesrɛ o Hannah mesrɛ o Agya Pat bisa no bisa no mede floor no ama wo. Enti mese matwa no so, busa no nea wopɛ sɛ wobusa no nyinaa. Woaka, tie me o, wa, mese, wa. Agya Pat, mese busa no, oh, Hannah, Hannah, ma ne, ma ne nkyerɛ deɛ nti a woyɛ ahyɛwo no. Wama me list five. Wopa wɔnkɔ kwaada so, monkɔ hwim ase, mommusabusa, sɛ meboa a. Baabi a mepɛ biara mekɔ mennyina. Agya Pat, yɛka sɛ obi yɛ ahyɛwo a ɛne sɛn? Sɛ bi a woahyia no, wɔne mmeranteɛ num asan agyae na woabɛhyia a, ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ ahyɛwo? Obi ne mmeranteɛ num san gyae a, ɛno nkyerɛ sɛ ɔyɛ ahyɛwo. Ɛnyɛ saa. W'ankasa wo platform yi ara so a wohwɛɛ last week no, wɔka kyerɛ wo sɛ ɔno ɔde ne twɛ na ɛyɛ adwuma didi. Obi a ɔde ne twɛ yɛ adwuma didi no, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ wo, ma menka asɛm nkyerɛ wo, ma me, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Hello? Pat, metie. Na eti Friday no ɔɔkasa mekasae. Tie o, metie o, mayi no afiri, metie o. Ah, adɛn na sɛ deɛ moyɛ no Deɛ moreyɛ no, ɛnyɛ tenenee pɛpɛɛpɛ kwan so na momfa. Agya Pat, metie o, kɔ w'anim, mayi no afiri mu, kɔ w'anim. Mɛtie wo nti na mafrɛ woɔ. Hwɛ, aberɛ a me ne no tena, ɔstate, aberɛ a ɔstatee saa abra bɔne no, ma menkyerɛ wo. Ne nua girl bi, yɛfrɛ Adwo, Adwoa ketewa, na girl no rebɛware, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔreba ne nua no program no bi, ɛna me sɛ, oh, no problem, wo nua bɛware deɛ a, ɛsɛ ɔkɔ. Enti ɔyɛɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ wɔn adeyɛ, ɛnna ɔboaboaa ano, na migyaa no kwan, ɛnna ɔbaeɛ. Ɔreba, ɔgya panin no wɔ hɔ, ɛnna ɔde ketewa no baeɛ. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔwie program no Sunday a, adeɛ kyeeɛ a na ɔreba. Ɔba bɛdi more than one week. Mefrɛ no a, mɛba, mefrɛ no a, mɛba. Enti hɔ na ne maame kunu Mefrɛ no ɔkyere. Ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Bra, w'ani mmere. Na akwadaa no asan astate ne bra bɔne no bio. Ɛna mefrɛɛ ne maame na meka kyerɛɛ no sɛ, Ah, ɛdeɛn abrabɔ na me ba no restate no? Ɔse, Daabi. Nnipa a ɔkaa sɛ ɔmpɛ n'asɛm, nnipa no mpɛ n'asɛm, ne kunu na aka, ɔyɛ deɛ ne kunu na aka, ne kunu mpɛ n'asɛm, ɔne akwadaa no nkasa. Na mese, Fine. Bad. Enti wei na. Ɔse, busa wo bla wo bla na ɔyɛ boutique bla kwasi sɛ me fla wo bla saa me ne wo te no wo. Ɛɛ ɛfɛ yɛ sɛ ne nua boy a odi n'akyi junior ne bi nti ne nua ne kɔɔ ne ho ɛka kyerɛ sɛ wo ne bɛrima na ɛte a bɛrima no hwɛ wo ɛna ɔsan ɛte a ɛbɔ saa abira no ɔne no koe ɛma ɔne ne yɛ aka wote aseɛ fie a ɔte fie a ɔte obiara ne fie a ɔnim. Obia nni ne ba efie de dɛn na obi nim. Abrabɔ na ɔbɛtra kuma sɛ ɔbra na ɔbɛtra ne ɔbɔ no ne busuani bia na ɔnim. Pat wotumi tie me tie agya Pat wama me tie me tie me wama me mmarima num a wohyia no no ɔne ɔmo ni hɔ o ti sɛ wobɛka sɛ ɔyɛ ahyɛwo a. Akyire abrabɔ na meka aka kyerɛ ɔno. Nti ɛno nso mmarima no sɛn kan ma me deɛ ma ɔyɛ ahyɛwo no ɛna mepɛ sɛ mehu. Deɛ mekyerɛ ne sɛ Bɛrima a ɔkɔ ne hɔ no deɛ meyɛ ɔnka me so ɔkɔ bɛrima no ho wate aseɛ Tie wobɛtɔ me ne bɛrima da hɔ da ɔnyɛ fie wate aseɛ Wobɛtɔ sɛ me ne bɛrima da hɔ da ahyɛ wo deɛ bɛrima kɔtɔ sɛ bɛrima ne ne da hɔ da wo kwa asɛm a woka no wowɔ bɛba ma wo kɔ adi sima me kɔ adi obi de bi de me kɔ adi na wobi wa no ka ho asɛm a awurade fo na ka tua ma wo Me, sɛ medi atorɔ a, medi atorɔ a, Nyame ma adeɛ nkye me. Sɛ medi atorɔ a, Nyame ma adeɛ nkye me. Maame nkyerɛ o, maame, hwɛ, ofiri Accra a ɔba, ofiri Kumasi ba Accra no, ofiri Kumasi ba Accra no, na ɔne bɛrima a ɔne ne date no, bɛrima a ɔne ne date no, na bɛrima no refrɛfrɛ no. One day, na ɔnim sɛ meba, ɛna meba bɛdii n'akyi, na ɔka kyerɛ bɛrima no sɛ, ɛɛ, bɛ, me kunu deɛ, Ɔha adwene paa, nti sɛ wofrɛ no ohu sɛ me ne wo na ɛbɔ atu saa anamɔn no a, ɔnte w'ase. Nti no, mɛma wo fly foforɔ na woafrɛ si so. Bra deɛ me ne yɛ kama, But wonni mɛtumi adi nkɔmmɔ nyinasoɔ bi o. a ɔpɛ biara. Bra Asɛm na a woka no wonni ɔkɔgyee ne nɔmba nyinasoɔ. a ɔde But maa nnipa no, mebɛtena wo na nkyɛn wɔ yɛfrɛ no Accra Baa. no, Ɔde wose aseɛ, yɛfrɛ no afei de Baa. kɔ wiase a wose Nti me w'adamfo phone no, Bla me Paul, phone Bla ankasa Paul ne wɔ kɔgyee biribi phone yɛ. no nyinaa guu Wɔn mu. nyinaa Me nɔmba phone, wɔ ha, Bla me Paul. me phone no Bla nyinaa Paul wɔn gugu. nyinaa ma wɔde ato ɛ. Nti, Nsɛmmɔne a megye, woka ba me ho a megye wonni ne phone, nyinasoɔ bi a ne wose phone nyinaa abubu ne phone no mu. Wate ase? Ɛna ɔde ne chip kɔhyɛɛ brabaa no fon mu. Ɔde ne chip kɔhyɛɛ brabaa no fon mu. Ɛdii bɛyɛ one week, ɛna paa no ka kyerɛɛ no sɛ, Bra me ba, bra Pat no, ɔyɛ nipa papa, nti kwan a wode nam so no, Agya mepɛ. Pat, me ba, berɛ bɛn na wohuu sɛ ɔbaa a wo ne no awo mma yɛ ahyɛwo? Berɛ bɛn na wohui? Adɛn Ɛberɛ a nti mehuu nka sɛ, ɛberɛ. ahyɛwoni na wo ne no awo ara na wogu so na wo ne no woe? Mese, Berɛ bɛn na ɛberɛ wohuu a sɛ mehuu, ɔbaa no yɛ ahyɛwo? ɛberɛ a mehuu sɛ ɔrebɔ ahyɛwo no, ayɛ berɛ a Ofiri kɔɔ ɛ ɔkɔɔ ne nua no program no a ɔbaeɛ no, ɛfiri hɔ kɔ na mehuu sɛ abrabɔ a ɔrebɔ ni. Lɔbrɛ yaa, Wate aseɛ? lɔbrɛ yaa, bɔ a Metumi ne ma, bɛ su metumi no ma bɔ nipa, ne wie yɛ. metumi ma Ade nipa, kora nkora ne baa hɔ metumi no, ma nipa wo bɛ gyina ɛwɔ bɛ sika busua no. bi na ase hu me na me da fitaa ntaa mu no, wo bɛ gyina wɔ su bɛma katakyi yɛ bɔ su. Me ne su wɔ ofie hɔ. But, wo. W'anim bɛgu ase. W'anim bɛgu ase. Ahyɛwo. W'anim bɛgu ase. Bɔ ahyɛwo bra saa. Bɔ ahyɛwo bra. Nkwati. Bɔ sɛ. Wokɔ ɔsoro nso wɔ fɛ. Wokɔ ɔsoro nso wɔ fɛ. Bɛrima ware wo bɛhwɛ. Bɛrima ɛware wo bɛhwɛ. Bɛrima no kɔ bɛhu deɛ ɔte. Ɔwɔ tutu. Mesu. Mepa wo kyɛw. Wɔn sɛ deɛ ɛsi ne su bio. Wɔn deɛ wɔn deɛ ni. Mentua wo da. Wɔn deɛ ni. Mekasa wo da. Wɔn deɛ ni. Ɛni wɔn mi yɛ. Wɔn deɛ. Ahyɛ ahyɛ wɔn a wɔbɔ nti. Ɛna bɛma mɛ su. Ahyɛ wɔn a wɔbɔ no. Ɛna bɛma mɛ su. Ahyɛ wɔn ni. Ahyɛ wɔn kwasi fo. But meka akyerɛ mo abusuafoɔ nyinaa ahu sɛ tuutuu no a wo so ɔbɔ mɛsa asama wo sɛ ɔsɛ awia memfa wo nkɔ mɛsa asama wo atwe m'atakyi ma wo maame ne nɔfo nwa wo nua ne Kenneth agya pii mede asɛm to wo nua bɛn wo bra panyin agya pii anim sɛ sɛ ɔbɛyɛ sɛ me mma ɛkwan so wanka sɛ wogye nkoraa no wanka sɛ wogye nkoraa no wose mfa nkɔdaa no nkɔdi takyi man Wo bra ka kyerɛ me se ma baatan yɛ na meyɛ de meyɛ na ne deɛ he? Mennim adwene bɛ wo bra ka agya pii tirim ɔkaa saa word no kyerɛ me sɛ me baatan yɛ na meyɛ na meyɛ na ne deɛ he? Na nti sɛ agya pii no sɛ ka ne ba ne me a ɛna mafa bɛɛma ɔne matena wanyɛ me ho adeɛ da na ka deɛ awie akɔduru yi woka sɛ me baatan yɛ na meyɛ na ne deɛ he? Atwem atakyi man obi a wɔnim ɛnɔfo ho a ne ba Patrick a mbɛgyina takyi man a mebɔ dawde. Sɛ ɔse me ahyɛ oni part wo baa me fie sɛ wobɛku me mekɔ tena akyɛmade wo baa fie ɔno bɛɛbɔ me glass nyinaa wo bɛɛbɔ me glass part ei me glass na bɛɛbɔ ne sika no bosia mekɔ gye maa wɔ a wotwi mako mako six sika no koraa aka aka 55 ɛda so wɔ ɛwom part me di saa sika no tuutuu ne a waka no meba mɛsa abɔ to Rollins Park hɔ nom part na to Rollins Park hɔ. Wo se me atuutuu ne so metwa yi wotumi su ho saa na wo ho pa kyɛw woyɛ bɛrima papa nya wonim nyansa woka kyɛ sɛ maame tuutuu ne fɔ no fɔ no na de kɛfɛ twitwi fam part wɔno na de kɛfɛ twitwi fam woyɛ panyin so wonim nyansa wo nyansa wɔ fam akɔkora a wosu akora ho fa me ma blɛ me part me no ni twa ka bia woyɛ bɛma hwɛ ba nkora school fees na me blɛ me ho na wɔkɔtua nkora school fees Fa ma blɛ mo ha adan maa me o. Ɛdan na ha na me no na ɛte firi nkraba bɛ tena mu bi eti nka sɛ ɔha adan ma me eti me ka ama takyi ma atwe atakyi ɛno fon wa baabi a wo ba Patrick wɔ bɛ ka sɛ fa me ma blɛ me wo ne wo nua wo ma no fa me ma blɛ me obi a ɔtakyi ɛho no sɛ me ba ma ataare takyi a me ba me ho dede ɛwɔ hɔ nom me ma no me nyɛ ɔbaa tena tena ma me ma akɔda baabi o anka ma twa so. Na wo su part na wo gyina wo gyina no wa wa wano sɛ plɛko ɛka nsɛmfo sɛ meme yɛ tuutuu no fa na mekura mɛɛma enum tuutuu ni ba kyɛ na wo sɔrɔ wo die ɔkye mɛma wo na ɔbaa da na wo bu nkoto wɔwe wo sɛ mehwɛ o meyɛ wo din o wɔwe menwie wo sɔ hɛ dɛn bɛma wo na ɔbaa tafiri twam sɛ kraman wo sɛ meyɛ tutuutu ni bɛ tafiri na ase Aboa fun ɔtwe. Pat fa me ma blɛ me ka ma wiase nyinaa hu sɛ mese pat fa me ma blɛ me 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 nyɛ ɔmaa ne ɛte me teɛ ma adukure baabi no fa me ma blɛ me pat a ɔfla twe ma takyi man ɛna ɔfun aba ne ho mese baabi a pat fa me ma blɛ me ɛsɛ me sumi nyina n'akyiri deɛ da wa a wɔtakyi ma wɔn sɛ megya ɛbɔ dedere sɛ megye me ma fa me ma blɛ me woka nsi sɛ me me ayi me me fa na okura ma ɛma ɛyi fa tuutu nipa so hum na me ma ɛma nka me ho. Tuutuu nni ba so wo tafere ma sɛ prɛko ɔtwe. Woyɛ nyansani a papa nyina so yɛ nyansani a wodidi a wodi woto tafere nsa sɛ kraman. Papa nyina so nim nyansa. Wogya FM so kan sɛ ɛkoa yɛ tuutuu ni ne mpra yɛ sei na asɔre na wopa kyɛw. Wobu nkotodwe na wosu sɛ lockdown yɛ aba tena m'anim ebu nkotodwe sɛ ɛkoa mesrɛ wale me. Wale me na me namfoɔ bɛsere me. Me ne wo te mesoa pure water de nam Rollins Park na meretɔn. Ɛma bɛbrɛ saa adeɛ wei de ama wo. Eti menya me ho dɛn na ɛma wo? Ɔka ne sɛ, Wo nua se, wo nua se. Pat ma me mma blɛ me na mennya me mma no ho asɛm ka da. Wo se nkoraa no koraa nyɛ wo ɛnyɛ wo mma. Papa panyin a wowe nkoraa. Adwira egya bɛm. Ɛsi boɔ so no comment adwa brɛm. Tuutu ni ɔbɔ mi dwa ma wo sɛ ɛsa me ma me ma. Adwa brɛm brɛm ana home ɛyɛ home agye me nsam. Yi aba ɔha na nya nyɛ wo nsam ɛbɛgye wo nan. Na agye me ti nso aka ho. Na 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 eduru mmerɛ bi a ho hwɛ ɛɛ korɔbea asante mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ ɔtɔ mpaboa atɔ size ɔho awuraba yi ɔte yɛ obi ɛni hɔ osuro no yɛbɛke adwene potɔ akyerɛ no sɔfo deɛ nti a mmaa yi a mekan no. Nkwadaa biara nim, mmarima binom nso mpanimfoɔ nim. Sɛ woyɛ panimu a, wokɔpɛ akwadaa a, ɛyɛ sika nti na akwadaa no di w'akyire. Ɛ mmarima anyansafoɔ binom a mowɔ mu no, montie no yie. Wohunu sɛ nipa no wɔwɔ mfeɛ dunsia. Ɛnnɛ yi a, anka wei deɛ yɛbɛka sɛ wɔadifile no koraa. Mfeɛ dunsia woakɔdi akyire. Wokɔeɛ wɔnam saa tuutuu line no ara mu ne nyinaa woasan akɔ akɔfa. Anka panimu deɛ anka ahunu akwadaa sɛ yɛ anka adi mmirika tɛntɛ na wakɔ akɔyɛ ne ho adeɛ. Woanyɛ ne ho adeɛ susu sɛ me yere no no. Wo yere no no ɛna obi afa no na wakwakye no. Ɛwɔ sɛ wogye bɛɛma no ayefrɛ ɛsiane sɛ ɔyere no no woayɛ ne ho adeɛ. Woafa akwadaa ketewa wei no na wo woanyɛ ne ho adeɛ. Wose wo mma mpaninfoɔ no na wɔn gye wɔn ho, ɛyɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ bɔne. Na tuutuu mma yi koraa wɔn nnye ho. Ɔsɔfoɔ a wɔn deɛ da biara patra wɔsi Manheim. Hwɛ, yɛka yɛgyae, duru mmerɛ bi a wote hɔ nom na wohunu na obi ayɛ kuntann, soso animu ne wabɛwura office ha, ɛɛ mokaa yɛ sɔfoɔ asɛm, ɛti deɛn? Yɛkaa mo sɔfoɔ asɛm ti deɛn? Sɛ sɔfo di nsɛmhunu koraa na obi kɛkaa sɛ sɔfo di nsɛmhunu a hɛn na manka. Yɛ sɔfo no no na yɛwɔ ha nom wobɛhunu a na obi aba. Wɔn a wɔtumi ba asɔre apirikyi kama no, ɛhɔ ara na asɔre mma no biom agye asɔre ata wɔn ani ase. Sɔfo, ɛmma ayi sɔfo mmɛpirikyi biom o, ɛnyɛ saa deɛ ɔbɛgu asɔre no o. Enti yɛreka nokorɛ kyerɛ asɔfoɔ binom a, da biara na asafo maame, asɔfo maamefoɔ bi rehunu amanne, ebi rewu, ɔno a wɔne wo nna. Yɛnka sɛ asɔfoɔ nyinaa na ɛte sei. Asɔfoɔ bi wɔ nyansa, ebi wɔ nimdeɛ, ebi dwene sɛ, Mafa Nyankopɔn adwuma ato me ho so sɛ mɛyɛ yɛn Awurade adwuma. Enti meka kyerɛ yɛn papa sɔfo, mfeɛ dunnan yɛ a wɔde awuraba yi afa yaw mu. Sɔfo tumi kɔfa wɔbaa na sɛbe deɛ ɔnka Twerɛ Kronkron. Ɔbɛtumi akɔfa ɔbaa de no abɛtena one room. Wagye obi sɛ mehwɛ no yareɛ, afei deɛ adane awadeɛ. Ɔbaeɛ nso no ɔbɛtoo yerɛ. Yɛka kyerɛ Tibor nkɔsoɔfoɔ maa no bi a, wɔhunu sɛ bɛrima no ne yere te dan mu a, wɔtumi kɔwura hɔ ne ɔne bɛrima no retwe mpena. Na dan a mewura mu a mehunu sɛ wo ne ɔbaa na ɛte mu no, saa dan no ɛwɔ sɛ mesan ba mu biom. Ɛnyɛ wo tiri na ahwe ase a, anka saa Vivian ne Afie wɔbɛyɛ sei. Sɔfo woakɔduru US, hwɛ wo ba. Ɛnna woyɛ bɛrima anaa woyɛ ɔbaa a, ɛnyɛ akwadaa ma so sɛ Me me poison hɛ wo maame ɔbayifo wohu na adwane hɛ wo papa ɔte sei wohu na ayɛ sei saa deɛ no sɛ ekunu ne yere Bia ahoma no atom 0322494771 mate sɛ yɛsɛ Pat wɔ ahoma no so nua pa a waboro no nyɛ agorɔ wɔse wo a wonnim na wobɛka atorɔ deɛ ɛnnim afa ho ɛneɛ ɔde agyew ɔde agyew producer bɛpeke calls yɛnkɔ yɛnim 0322494771 hello Hello, papa odin. Yɛnkɔ yɛn anim, yɛbrɛ no nti yɛnkɔ yɛnkɔ. Mesrɛ wo, a na sɔfodie no, sɛdeɛ ebie no, wonyɛ sure sɛ sɛdeɛ ebisa no na ebia ɔmaame de to no so anaa ebia nkwadaa-berem sɛbi nnamfoɔ bi de too no so. Because menim sɛ Bible no yɛkenkan yɛte bi firi mu a, sɔfo ate me si house, watumi ade mmaa mmienu abɛka me nsa na asosɔ bi mu na wotwe ntɔma. Na yɛafrɛ afidie kɛseɛ so na wobisa sɛ ɔbaa no wɔ hɔ deɛ waka te fuo no. Bible sɛ ɔyɛ ne yie a w'anim te. Nti mɛsrɛ me maame no, ɛkaa me nko ankuo nti ɛkyena me nua bɛrima yi, asa ɔyɛ bɛrima no bi wankasa yi, bɛrima, maame na baabi a moayi hyɛ yi, Na tumi ka kyerɛ ɔbabesia sɛ ɔyɛ tuutuuni, afei nso ɔpere kɔ ɔba kɔ na ɔkɔ akɔsra ma mɛsrɛ no. Saa kasa no a ɔkaa no, ɔmmɛkensan. Meda ase pii. 0322494771 hello. Babena. Agya. Nyame nyame asomdwe nka mo na nka wo ne atiefoɔ nyinaa. Wo deɛ wa wo ba Robert a mekasa fi Kotwi Nkoransa. Robert metie. Ɛyɛ a na ɛyɛ mmɔbɔ sɛ barima paa tumi ka kyerɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ adwamanfoɔ. Na obi a ɔyɛ adwamanfoɔ, wo ne no awo. Anɔpa no berɛberɛ na ɛkyerɛ sɛ bɛ no nyɛ wo dea. Wahu? Ɛdu baabi a, yɛn nuanom mmarima no, wokasa a, ma wo nyansa a, kasa no a woka no, ma nyansa mmra mu. Adeɛ no koraa, wopɔ no hye no koraa anka ɛyɛ fɛ. But wotumi ka kyerɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ adwamanfoɔ na wosan gya ɔbaa akyi deɛ a, ɛnkyɛ deɛ w'ankasa wobɔ wo ho dua o. Ɛdu baabi a mmarima no bebree gyimi too much. Boy no wagyimi. Ɔkasa a ɔnkasa nyansam. Sɛ ɔbaa no yɛ adwamanfoɔ, yɛnkasa saa. Maame na mo. Medase Robert 0322494771 hello. Hey. Fantastic man very fantastic man God asafo nana bedi dɛ. Na ɛnɛ wonim bibi ɛnɛ ɛnna no ɔsɛ na nka mefrɛ nso me werɛ fi kakra wei deɛ fa kyɛ me ɛɛ sɛ na meboa ho ma na nso na ayɛ busy paa ɛnɛ na asafo awurade de afe baako kaa me mfie Oh, happy birthday nana bedi dɛ thank you thank you thank happy you ma birthday wo tiri nkwa. na yɛda Nyankopɔn ase Na me nso, mede me deɛ bɛba, meboaboa me ho koraa, mede me deɛ bɛba paa. Ɛn, afei deɛ, ɛnnɛ deɛ, me deɛ mehyɛ Nyankopɔn bɔ, mede me deɛ bɛba, nti mo deɛ monhwɛ m'anim, ɛbɛba paa. Na, maame na, wo se, pass bi deɛ wabɔ bi. Ɛɛ, ɔde nsuo bi agye. Oo, otie. Monka nkyerɛ sɛ wei ɛyɛ nkwasea bi a wɔbɔ no wɔbɔ no a hwan na ebenya no? Wo ankasa mu abɔ ho dua dada. Woabɔ ho dua sɛdeɛ me nuabarima no bɛkae no, wo ne ɔbaa da. Wo nso ɔbaa no yɛ tuutuuni, na wei sɛbisɛbi wei nyansa bɛn na ɛwɔ mu? Wobɛka kyerɛ sɛ woabɔ dua, woabɔ dadeɛ, dadeɛ na wode abu ne tiri so. Woate? Adeɛ a woyɛ no wei fa sɛ woafa ɔbaa maame na anaa ne ɔbaa te na sɛ obi sɛ ɔba no ntumi nsi mma. Ɛgya na wokɔgyaa no. Okay. Wɔkyɛ sɛ wɔte bɛma sɛbi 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 wɔn wɔ ɔba wɔn wɔ bɛma wɔde na sika. Alright, nana meda ase. Ɔhema sɛ wɔ se tuutuu ni bɛma ɛna ɔnam a ɔkɔhyia tuutuu ni ba. Nti sɛ wo sɛ wɔyɛ tuutuu ni ba deɛ ɛneɛ tuutuu ni bɛma wonam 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 a na wahyia wo so tuutuu ni ba na ne no atena. Hello. Hello, Wawumia. Metie o. Ah mpakyɛw Kwadwo Poku Atonsu market ɔba Atonsu market yɛ mpaboafoɔ na ɔmo an deɛ ɔmo abia tumi dendenden titiri Kwame Kwame otie o dendenden na kɛkɛ mu wɔhwɛ sɛ ɛyi bɛrima no deɛ wankasa yɛ kuraa sɔ sɔ daseɛ na wo ɛyi wankɔfo obi ba no na wo wasa bɛgyina radio so aka sɛ wɔ wɔ ba no yɛ tutu ne ba sɛnea wo nso yɛ ɛyi tutu ne bɛ bɛ bɛrima nti ɛsɛ no Mmarima bi bɛkasa mfidie so a, wɔn kasa yie. Ɔ, wɔn kasa yie. Ɛho hia sɛ wobɛgyina radio so na wɔka saa nsɛm no de tia ɔbaa wo ne no ada. Sɛ aseɛ, wɔyɛ tuutu ne baa nso wo ne no ada. Ɔ, nti yɛsrɛ mmarima wɔn kasa yɛsrɛ wɔn. Wɔ, Okay, right, meda ase. Hello. Ɔba na. Agya, Mama Linda kunu. Ɔba pa na. Na na osu sɛ kyerɛ. Nokorɛ na woka no. Yɛnkɔ ɛ. Na ɛyɛ dɛ makɔdi me kurom dwoa me na me monitor dwa bi paa nti ɔbaa dwoa ne sɔfo mekyia obiara. Yɛn nua baa yi amanfoɔ se papa no sɛbi wakɔka sɛ ɔtuutuu ni na woyɛ abɔfra na sɛ wo papa panin abɛse wo pɛ Na wamfa ani ansesa sɛ papa yi a ɔbɛte me pɛ yi, me nso menye no kɔ akyi sɛ sɛbe memmɛn no anaa ɔmmɛn me. Na wakɔda hɔ na ne nna awo no, na ɔbɛtena fie so aka akyerɛ adɔ atiefo nyinaa, papa no yɛ kraman anaasɛ adee. Na ɔnom sɛ ɔyɛ adee na ɔbɛte wo pɛ na wopeneeɛ. Na sɛbe ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ tuutuu ni ɛyɛ wo ya. Wɔno ama evidences bebree sɛ bɛrima wei, bɛrima wei, bɛrima wei. Nti ebia suban bi a wodaa no adi na ama bɛrima no nso agyaa w'akyi die. Ɛmɛkyerɛ sɛ mɛka nkyerɛ sɛ bɛrima no yɛ adwene. Adwene no ada ama no nti adwene ma no de yɛ dɛn? Ɔde n'adwene ma no de kɔ nti adwene ma no amfa mu mmerɛ o. Mama Linda kuru me kyama ase atia mo. Right, aka sema baako mahu sɛ me maame bi awura mu ah ah me maame bi awura mu hello kafra hello. Angela. Ɛgya wo din. Afei brata nie. Brata yɛnkɔ, brɛ na yɛ be. Ah wei deɛ wo brɛ na yɛ brɛ, Ntafoɔ nyinaa bra, me duru aduru Agric junction eh, bra mo ako agye bra wo ti o. Na ante na bɛma wei paa madi ne ho yaw o, na onim sɛ edin no yasesa no, edin no yɛ Slay Queen o, na edin wei na wo wo kɔ bobɔ no radio so saa no eh, bɛma tu ho fo na Brata medase, ɛnkɔ no saa bio, medase, medase pii. medase. Pacho wo din? Adɔfoɔ, video yi a wahwɛ yi deɛ mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share na afei woamia notification bell no so na notify sɛbia videos bi a mɛyɛ biara no nso wobɛnya bi ahwɛ. Na mebisa wo, ɛyɛ ɔsɔfoɔ yi a wo a wogyina ɛdɔm anim ɛrepreachie na woka nsɛmpa no kyerɛ amanaman nyinaa ɛyɛ adebɔnyɛfoɔ no, wo mmom na wobɔ abira bi sei, na yɛn nso ɛneɛ yɛyɛ adebɔnyɛfoɔ nso ɛneɛ yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ dɛn? Nti na ɛyi Bible no aka sɛ atemmuo no bɛstarte wɔ asɔrefie no o, ɛno ara na astarte yi, ɛno ara na astarte. Ɔsɔfoɔ a worepreachi no, woka nea yɛde kyerɛkyerɛ amansan no, wo mmom na wobɔ abira bi saa. Ei! Na ɔsɔfoɔ yi, hwɛ wo yere a waware no first, wo ne no te hɔ, second woasan aware no, first agu, second agu, na nea mmaa no deɛ ɛno ara ne sɛ wei ba na wei ba na wei ba na wei ba, ɔsɔfoɔ Baltasar, yi sɛ mma yɛama asɔfoɔ no koraa mpo no, ama ɛɛ asɔfofoɔ bɔne no aba abɛfra ɛɛ asɔfo papa no, nti akɔyɛ sɛ yɛhu asɔfo papa no koraa no yɛhu sɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ. Yɛhu sɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ o because ama respect biaa nni asɔfoɔ foɔ ho bio. Ama respect biaa nni hɔ bio. Te sɛ wohu sɔfoɔ koraa no a, first yɛhu sɔfoɔ a yɛkyia no ɛ deɛ ayɛ yɛ yɛ no nso seesei a deɛ obi hu sɔfoɔ a na watwam hwim. Ɛsiane deɛ asɔfofoɔ bɔnefoɔ no bi ɛyɛ dɛ ɛyɛ no nti no. Seesei ama asɔre no koraa mpo no, wokɔ koraa no na ato adwendwen. Sɛ sɔfoɔ koraa gyina w'anim repreakyi koraa no a, ayɛ sɛ w'adwene koraa nenam baabi. W'adwene nenam baabi. Na ɔsɔfoɔ bɔ bra bi sei a, sɛ w'asɔre ba anaasɛ obi kɔ kɔyɛ biribi saa a, ɔbɛtumi aka ho asɛm. Ɔbɛtumi aka ho asɛm. Ɔntumi nka because saa tebea no a na n'asɔreba anaa obi rekɔ mu no, ɔno nso ɔwɔ mu bi. Anka asɔfoɔ ɔnware four, ɔnware four aba sɔfoɔ mua. Aha, wei de ɔnyɛ sɔfo. Mo sɔre no mo apempam asɔfoɔ ntaade no ahyɛ kɛkɛ na mo gu mo de gu asɔfoɔ binom anim ase. Mo de gu asɔre no ho fi kɛkɛ. Wode gu ho fi. Na mo yɛnhwɛ aberanteɛ nso a wo ne ɔbaa wo. Woasesa a a akora de no kɔ. Fa akora no brɛ no. Fa akora no fa no brɛ no na ɔnhwɛ ne mma. Na ɔnhwɛ ne mma. Wonim sɛ ɔbaa yɛ dwamanfoɔ no na akɔ kɔfaa no. Ɔyɛ dwamanfoɔ nso akɔ akɔfa no ne no awo mmienu. W'afa no nyinaa wu o. Wura adwamanfoɔ wo hyia no 16 years ɔsɛ 15 years no anka wo hu yɛ no anka wo bɛ gyaa no w'atena ho aa ne no awo a afei na wobɛka sɛ ɔyɛ adwamanfoɔ ɔnyɛ adwamanfoɔ ɔsɔfoɔ ɔnyɛ adwamanfoɔ abranteɛ wokɔfa ɔbaa no asa ahyɛ asɛ no mpɛ no a gyaa no o gyaa no. Gyaa no, ɛne no nwo, na wongya no hɔ, afei na waba abɛka kyerɛ no sɛ nipa no ɔte sei, ɔte sei, ɔyɛ bɔne, wayɛ bɔne nso, wayɛ bɔne nso, aberɛ a ɛnni mu saa. Nsɛ wokɔfa obi na wompɛ no a, gyaa no. Video wei, ɛnyɛ sɛ ɛkɔma mmarima nko ara, ɛkɔma mmaa nyinaa. Ɛkɔma mmaa nyinaa. Wo deɛ woahwɛ video no nti menim sɛ woasesa afiri w'akwammɔne no ho. Menim sɛ woasesa. Ae, sɛ woansesa a, walaa o walaa, obi na ɛkaa n'asɛm, walaa o walaa. Nti sesa. Aha na mede wo bɛsi, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end the frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.